Oni other form mami chia o na fensu mema wo akwaba ene so obode na doma kan ho ya sanso de hyemu e wa ha biem na busua mi bisa se eye se so ye bekọ asori ana se enye se ye bekọ asori ye kọ asori se ye kọ kopẹ emoa ana se ye kọ se ye kọ so nyame denti botaye de kọ asori no ene sen ene ye nua ba bia reho sem bia o de ba beto ye nim e wo fidim ha se no e mobo na mu so e ya na busua ensemwe akwakoye nsem pii tese enya asem ketwa e wo fidim ha se yenkwa yentwa ye ho simane yenkonkoti asem na munhyemu na ye ba na ne aka echi no me de ababeda dwabanchesi so ayenkwai atenase amoa wo amma waka aduane ni nyina kama na ewomu ana duru baabi a na yese adwene na saasesa okoda wo so otimi so da ye mwanwa se di ha no mebrebe no wankan no na junior na asem ko an ogina mu gina enya hwe de mayen kor ho na se oyma papa o ba passe ya na o se okoda so da e be sa na o ta so me so da ye no na da ye ni mu no na se sa boy na me papa ka mi bo ni din bebrebe no wono e papa ejina hono mo eto emole nti da ye ni na me ye sa me kọ ne nchen ti me ka sa me kọ ne nchen no e na da ye ni mu no na ye nso ye penchensin enti na ye nipa kuo bi na ne ye gina ona ne ye penchensin nti na se ye to abobo mo so mo mfa nchensin ne maye no enti midru me yesa me kọ papa ne nchen no e na obi ka chem se me nkọ side se na nchensin ni bi wo ono enti me kọ ye no na nchensin na dada eda nchensin de boda na nchensin no boduane boda so by na ye penchensin ye no aduane wom enti me kọ ye na nchensin na emono egu ase na dada so timi yi dada ne to honum timi fa emono ne bi ne ho na moamoa dada ye na ena maniti ye but me saso da ye biem no na ga na won boy ni so won ne wo ba no ene da me kasa me ntan so boy ne ho da ye na me twa ntro me ta so no da ye pa bai so wo ko ka kire ni sesi ono no be na adwen se e bia wo pe no nti na wa he da ye den ebe kasa da ye na ye den da ye be bisa na ya na so fa no ho me so da ye na se me kọ ne nchen e ma aga boni ka kire me se o ma me nkọ ne nchen e ma ne nkura no ne omo eye adwuma ehuru mi wodaye nim timi daye nim mankasa ena manite misaso daye biem nsuso na ase menene ye kọ baabi na baabi a ye kọ no no na edikan ekojame ti daye nim na me ka kire ni nua keto ba ko se ma junior ne nya na adwen se me pe no na emom no pe na me ye den me pe na asem enti se wono no edikan akwa ajamia onko enti na kwan no so akoya amane bonche bonka enti mia mani eye den eye kakra ase honum na akoya se enchansin bi tokro bi a wura mapie baabi no enti me ye kakra me ye se me ye pie afri daye ni man mani ti eti boy ni de se me ka me ntan so ne ho daye na me twa ntro me so daye ba ko so na ge na wo so won ne ti na ge ne ha ne daye ni mpa so mo ba fufuro bi ama ne nchen biem na se wo nko ne nchen bio mimi nko ne nchen biem be 2 years ni ada de ne start ye 2 years ni o eko 2 years ni akakra na 2 years sa fe ne true a 2 years me susu menya ohwe won susu ne ge na ka bom ge no susu minini be hia wo ho na wonim se won oba won ne te se mimi si unia mama okra na fine o ka chem se mi fa anya onua na msi yo mate me de wa ye nua enti se wo ga aba won che na mi ma be si ne mama wa ade enti na won ga ne hye dem di matem ye eno ni asem no ede enti na wo so won ga ni mi no hye dem no mu du atem edi matem ka chem se mimi nya oba pa na mimi ni mu hweye na oba na wo ni na aba wo ne de oyo oba na tese wo pa tese mimi nya oba o ema efiofo ni nyina akra ka se nya mi nhira me pa
enye obia na be yes ade no e ma me de to minua pani ni kunanim e ma me kunu ne kura ka kire me se me na medi nkwasasem na katama me kwato se woni gen ne hye dem on na ngo se me siniema na me sinya hwe enipa de so ka so be ye obi papa enipa no oye obone se de krampo na untimi fa hye omu be ye fru mu no aye ne papa etimi de papa na me ye ama no edi so ono no dwune bone ma me a onya se wo dwune bone ma me na me no enhye mitrim se na me so me wo evidence a e kire se me no me wo madamfo bi wo no e kire se me enforce me ho se me pew me enforce me ho se me pew de mom no se me kra no se nka boy no wa wale kra mpa nka mpena nka ebe me de pa fi se de bia me bom pa ya me bobi ma ne se erade e ma no ne nisuo embepa ma no because of say tawa na me ni ye free na ne nsem bia no ka kire me wa ablabom nda no kwasem ni na asem eya enti mi kra me kompai bo na me koye mpai ba na me de me yefono to wonu me yempai bo bi ma no so no obeka no kra ebi wonu ma me frɛ na metimi ka chense junior me kwa koye mpai bo ya me koye de wudin ka ho bi me bo mpai ni bia ma e ma wo kra wo ya wo se aida wo de bo mpai ma me nya me bo na me nya ba bi gina me kai wo na se wo de nya me nhira wo kra po na se nya sesi ana wo nya kakra di no e na wo nkai me e na wuyi mi to twene na nyame boa na se wunya bibi edia e na abekai me da eno obekai me ja boy no wo adie potin e ha woni ka ja boy no wono na ha me wono na ha me wono no na ama menya sa problem we se nyina se no se enye wono no nche na me call ya enka me nya sure se kasa situation ya me namui kamekom enti daze sameka wa so otimase senya ono no fie na me koye na kama kwa kwahia sa problem we ye ena me hwe so tena me fie ena me hwe so ma mani ka me ma me ne me papa ebuchi aho a ena kama mani anka ono no ono na busua mu a enka minya sa situation we enti anu ntina ma me kasa na makobo ni bi afra no because one in China one na me na di agro ma manya sa situation no enti eba na medical bisa se enti abante no open no da me mpe no na open no by say the open aha broken heart kakra wo da broken heart de me ka se bi chimi woni ho pa de na ntro na mitwa da bi se no nyo obi na be ka kire wo ananya na be ka kire ho wa na mo na ehu se ampa da bi broken heart de bi nche me da me ma be ma kurante makuma me hwe na sa wo beti makuma kura medical atwe me wontem ene esa so abesesa afo aso esa ne me ma be fro papa da nyesa so o mo broken heart na wan we ya obe ye de ense se oye awe kura no akwa poison ho akunti me hwe na be ha me anu matwe me wontem me ba che wo betimi ajai junior na sem no ne ya boa wa ma ho atwa metimi ajai ade na ya obetimi odi bejai de betimi amama ja ne se mo beboa me ama situation no na mateme ho na ma bo me bla o to ho e wo yin fa afri mi papa mo nche kakla se de be ya me mantemo fo ensere me no mo ha me because ya no mo ta me ti unya tu abitu afru papa nche aminya ende se eda na be ha ma wana ba chan na so se wa onko abitu mi atra me ko school na me nkwa na mete ti bia sabre na hawe na emma so ande no kure ti no ebe ndey so mo ba boa me ama nya dan na me kwa chiri kura na me ben o mo kakra na ma free sa ma ntem wonum ne kakra na kama ni beje papa mantem no omudi ne ho fe me fa cho se ayi no honhom na ha no eno no na so wote kasa ne ene eno na hu hia me anu opese woka me person ko woka eno no wo hunu ewo ntem ho no mo no
se wote ene ebi wo kura wo so wote wotimi hu se na bibia begina ho tum ebi won so a wose woda wo hu se etire nkoa na sisisi ho no mo saa bi wo so obeso dan no no wonam wasiye so ohun ka yade no mu nsem saa na mpesen ko kan na kaja madam ma mo bua na nka ye mo bua ye nse de be ya nka obenya na hoto no awon obie na no junior obie na na junior obie na na junior no yade no mu no enu mu no wose ya no wote ne di se me kura meti ho no mu se kuro timi ka se da uchasa wasu wodi a wobegu mani masenye saa ti me kase mi bie ma no ofie hokora binya jese wote ne woso wote ne bi wonaso so ho ha no koda so hunu no ma mebrebe eti woso wote ho wote sentemo hofo no wosi ntemo hofo no ebi ekeka ne ho nsem eni opie kura no woka so okodwemu a okodwemu so woso wote se ye ka ne ho nsem wodwem yes akwakose spirit na di na chi na ha no ene ma no dwene saa dwene no mintimi ho me de saa na me di menim no say spirit ni di na chi na ha no eno na ma ne ti saa enne no ne ade no so enu na wose nkohwe na ko hu oka de ha no saa na brabo no mu no aye bae na ede no mede no bae on the junior na sem no kwa no gina mu twan saa no na so wono na ha me wono na ma me nya ahoto ono na ema minya hoto enu ntina meka na maboni din eno no so na me na akodi agro akodi sa situation no nti sa spirit na ha wo na ma wunya wa hoto no de ha wo dai wona yim na aga bonu krampo me so da ye fa ne ho say me so da ye na wa ase wa wu esi wonum no mo ase ni picture esi we say na so nda ne kwana no wonum ena me ye me kwaka kire difo ba ko se onka nche papa ni se da ya maso afa ni huni na me so da ye no na ni photo esi na so nda ne ho ana yire che ayi tomate ho enti onka nche no no nde oye difo no mo mpa ye na me de da ye no menti ase me kwaka ya me kwabo na mania me kwabo difo na mania difo ne kwaka che no me kwa so lo o ka che mi se sa da ye na me so eson ye no obo na return de mamia mina menam na minim de mi huni na mete enti sameka da enyima chinyi se junior na mbondi ene nyese mi gu na ni mase de me di mani ahun menene nante ye ni de me di mani ahun ni de me di maso ate na meka ho asem woka hu bi omo ha me na woka hu bi ontimi nyine ho film so wonka hu woka hu bi edese yenye de na ema da dem pesa mo ya mami anisa mo bepe baby amame na enipa na abo ami amame problem ami na mu nyina eto atwa because me bre problem be na mu o ha wani amani a eto me o ha wani amani be nsa ese dia awun ma ha me ni eni a etwa me e wa abrabo mu na menya baby ntena nso na me nteme ho na me hu se me nso me bo bra ne bi na enyeme mintimi nda me maame ne me papa da bia sa because minu angeto anu mo kura pa omo yankura no anke wo se mimi na me yapani mimi ya adwuma etimi de bo afie mo omo wemi omo akura ne sa atwa omo ho sa bebo ami company sa ya ufia dana ya wo me kwasi ada company sa pesa umum na aboa o ba se di nyina kwesiwa ta sanka enkrange to ade enketo ano ekọ eba behwe wa mbeka se wo pani no mpeble obani na obenzo ahwe ad ni koduru ba bia ebe de se di faji atum se kafra bibia na adwin sa o sesi ya no de sesi ya otiwe de ono obedi nkomo no kama a wonwene se bibi ha no bet se wo hwa sisi otiwe do ono obedi nkomo kama pa ka bibia finchem wonwene se bibi ha no na eso no ye ne tie no eni ehu se bibi ha no pa e wo honhom enya asem keto akura isi otiwe de wonwene se bibi ha no ono obedi nkomo betimi no na meka se sisi otiwe opafa banchima no ne na obedwa ye nkwaya wufufu anu agina so awo na eso wo mu
Ya sam kitwa honhom na ha ne de edi na chi ha no papa ya se de ya fe de nsakura agem okay na mi bisa question bi na nsabi obi kana sem bi kire me ema merere hoye na okọ asori kese bi agidin e o man mu a ebo mu din a obi ani won na ekoba se maame no ne ba a what 12 as 13 years e yare o konfanochi na ohia 700 Ghana cedis na ye dia to bibia bebu akwada no na yaje ne nkwa asi ho to so ko boss of media mane so for so ko boss sorry mpeni fo amane ko boss sorry for mpeni fo amane o mo twentwon maame no enne ochina emma ne hwere ne ba no sebi mpreduasa se sofo ne ka se ebo afore amano a enka asore offering bone nka sikama nanka sofo no mpomfa ntudwa se yenua ba simesi yenua ba estina ho akere no ohia 700 Ghana entimom yanyeje kakra kra fanko boaro no asofo ye pamocha mo ahyeda na na se ya hyeda tumufo se obi wa asafom na ho kire no a mamo moa no edi etini yakwa asori edi epadi ne yakwa asori mama esina mitio ofo bi sansemu edi ntipa ne me yakwa asori ofa yindim senke yakwa asori na yakoba abusuya yakobo abusuya na sede be ye ho kye bebuai but entisa enimri entisa ofatama health insurance ba so foforo no ana obi yare wo ya sori na okwa nimu se oyare tinkomo menisika kakom sasa na o insurance no so da bi menye bi no say ne ebo insurance di ebo insurance woni bi di ne de tumi muawo asolim nam kam chiro but ne o kan hwe na akọ mo anko yiwe o mo anko tu ansen me matra dey true what try be careful is o watch out me matra wofa oma moano nti no tumi sade no so no yare ne no ena me ya me ye sisi wa so no mu ana me hu se wofa kofu djuma die o wotema nti bra na se asol ba tan se woni health insurance die mu awode a bra na me fa nko kofu djuma ho o se mono do pepene na me se minimo no minim se do siti ti bra ne yanko na me de koe ti ekoe ya na me se wofa papa ye ni nation na ne situation ni na me keka mani no ento bie nim se wo o sa ene hospital se beje wo sei ena papa na kai nto kai ya pano so ade achi a me discover ma me yere emaneti abre ade achi o discover ma me yere enso onu kontankure no etumi buai nemom asori batai no afi ne yebebi so question yedu be fa mrem yedu be fa ha yedu be yesi enti wo kwa asori a ene de ekono na osisi wana moyi obeto collection ma asori no a but unya hwe collection na wotu nya senke susu na ade to ya kebianka bosume so abetimi akoyi kakra ubakoyi tight na woto ya ni nyina e free collection ye free open one na lie even suku kura na eya so ni suku nu
asɔre ma yɛtua ho sika na me edurume bi me hunu ade bi hunu sɛ sɛ metua koraa na eduru de nya dɔm bɛboa me baabia na nema bi makumi ne bi ne manu tu wa me sɛ mentua bi nam so mentua bi mia madwene me hu na me de metia pempem na sɛ duru de a meti na me de pempem na me no metietia bibi de asie no me nkɔ kama sɛ mo bi mete na agya bepagya na me de me bakɔ nti me emergency mentua sukuu bi asika bi mentua sukuu ska sɛ to de a afei na yebebi sɛ wala ha wantua busum wantua kɔfa card ne bra afa na nanam pompen so card no yebebi sa nti papa yi asema obi sa no ɔkae no ɛyɛ awerɛhosam ɔkɔ asɔre ni bi sakwana kora matu na san a mohwɛ adesua sese so no na wonni ni je obetuma ba asɔre papa kora so ɛsɛ tu ni san ai na wonim ade a ya na tie ni ɛyɛ asɔre no sɛ wokom na wonni sika ana sententan ɛbɛkyew o sika duru abetwam sɛ yɛ papa yi ko sika ke tu ni san yo dabi onni sika nti o hia dabi wofa ensunka ye de ho kodoma busua se de be ya ho ye wo hina abusua ne betime titi ba bia ye wo hina no ade ama wo hwade so sese papa ye so no mo ama amoa no takuma ama no sempo ama no mo nso a masa atuna sen ya wofa ewrabai o se ne papa se asa obo abrante ni din dodo asa obo abrante ni din dodo no wofa de ma tie nie ema se oba ka se odo na ode no ho mawo na eduru baabi no wuyi ni ma se wanhwe yi obetumi adwene ya manabro so esan se o start ade ne ntem efi secondary school eno ko start ye e wodo hwe no e wodo obesi mu ye de obesi mu yi ono no ka chane so fi nkra ma oba ye ni papa maniska so fonto aduane ni a no de to samene si woniama wo wie wasan ne na da aguso ewi ase a wo se wo no oba bia wo fa adwendwene ni aduro na ema se bibi kitwe bi efa odon ho asam a eya na ehu obehu ema bebre se bi yetete afafa so a wo fa efa sa de ndefire no okwa ankafo a obehu ma pi ye gugu ho a omintumi anso yakomam odon ho asam na ye kan ontumi ankura na komam ankana sema nkyiro bi mo bi entunofo na aso obeka mpo no na edi de tirimudam na edi ne tirimudam enti na abrante no waya no obo abrante ni di oya no obo abrante ni di eya no obo abrante ni di wofa efie ne ho obi ne kunu ye se de ye kan ya ne ye ya ma be ma ne bai be ma ne bai ye po be so nu mu na ababa we na ye no man oba ye no kunu bai no oba be ma ne ti ba bi kura che se bo ja ne jeje mu a che se atia fa so ono so no obo be ma dio ne yes wo je na so nya me na mi hu no na sei ne hu se sa be ma no ntumi nya na mum ti bie bi na be ma na twe no ho no be ma ne be ka so nkrokro no o fo krokro na wana ateko e wana ateko enti abrante no obo ne din no wa ma ne mebi aburu no so wa ma ne beti wo ye be ma na se nipa no wo mpena eyuso no yo yeah that's it also that's enchirefo I mean start baby ya ubisa papa question say asore boa no aka say honhom fa hunam fa ma amwa no na we say o mesa say wakobosum ho sa na kan say mitini yidi a ono so wa nkobosum bia ho we kura de ya say mbisa o nti aisofo a wutie me ye papa ni problem no wa amwa no eno no ko obosum ndi uzuse mu yenu ha na ayebone we amponyu na mabisa bi wa amwa no hwe papa ye papa nyoma ofo mu no ono kura wa brese ne baye ote ayi o nyoma e fa papa we trim hwe yenu abaye ote ayi
ne ho fɛ na nneɛma wei si na asɔre no mo ama amoa no ɔno na kan wɔ se honhom fam hunam fam na yɛ sɛ mo kora mpaebɔ no hɔ no moto osini kakra membɛsɛ mɛkɔ uwie ya wo se wakɔ asɔre bi o so wakɔ baabi o nti wakɔ bo so Matias ye nti wuzu sɛ wo ne papa yi wɔn aba na nyame bu aten obebu mienu saa nneɛma wei ne emu bi aka ɔfa de wo mu ni sɛ asɔre bi awɔ ne limit ɛbaa yɛ no o wei de ebetuma bo 1000 ya ho ɔde no ba de papa yi kan kyɛ sɛ mo anhyɛ da mo bi awo mpaebɔ fom a bi a mo anhyɛ da mo bi awo o sa akiuzu ni sɛ ane wakɔ baabi and wakɔ baabi nti deɛ fa wona hyɛ ne shoe num na hwɛ fa wona hyɛ ne shoe num na hwɛ ofa ya bira wo sam ti saa nneɛma na ɛkɔ so wɔ asɔre no ɔfa na wo bisa question bi mpa atɔ wo de wɔntua wɔ ɛfɛ sɛ na mama esi kan Matias na kɔ da hye no ɔto yɛ ne mmra bibi bisa bibi wɔ asɔre yɛn fɔ sɛ wɔ ha ya ofa na obi aba ha sɛ asɔre mu ana wɔnya asɔre ba wɔnya hwɛ yɛ bɛboa na na enti so obi wura ɔne yɛ bɛboa na de ɔyɛ asɔre ba na ɔto kɔ da hye no etua tight no edie dimi bibia se bibi si obi abra bu ofa se de eke etimi ka se ko saa abra oto friend esa atua tight ye wo so ba bi wa mom ye se enna na no de ba je so ji su yo on ye nyina ye ka ye tu ye hofo enye ye kwa so se de ho ko ba bu so enti wo de ye mfa sa so o ye betuma ma na 500 de ma ho de timi no ye se se mba yi mani kura ho na wasa bu papa ye ban papa wo da wona ni ba timi sore na wo bro no wo da wona enti wo problem yamfanto papa na ye papa ikase o de ba no start school sata na me masem ne mamu gidigidi o na yare bi di ka baaye ofa me misu se ho na problem ni evident bia o madwen na anye den nti eme de pass o kan se ye ko hunhum mu no na ye hwe hunam nso de na de tie ne se sofu no se malam de o de ne to ane de a wunya ka we obenya bibia ka nti ofa me misre papa ne se mpa ye bebo nyina achi no yensa nye hunam so de ne hwe because beginning na sa ya de ne baaye na ono aka se okọ hospital na ohwe senkyerene na ekọ na kyese ne bibi koso ba ye nua ba wa bre na so be the spiritual code ni ade ato no so ni nyina so papa ya na dwen o na dwen on se duru ba bi sa na aka se ni tibo ho pen na because bia na ekọ no enye isenti de na dwen be ka kire ne se no eno an wodi achi but me bompa ye pass o jerema na papa no wa bre no jerema but e futuo ma nsole se yesre wo de woni mu wambo ni pana sa susu bu na ba ma na temu onyam na mbabuo de ahya ntuma mu ne ehunu nkantia obi ba yare ne ho kire no wo tete wo sa bu na bam ofa me dase ya dase ohene ova asolen de umbe ye ne Ghana ha no moye na me ne nsole ni bebre yi atwen oba yale anya asole na chenchira wo so hwe ofa na no ka se bi se me manfantu ya adwenim so wo ba enfa je wa adwenim so oba na ebehwe babo aho Ghana for pesa de no toto ofa me ne nsole bebre yi atwen asechire ne se ye nua ba eti wo sesi a sebe ofa mani susim na so mesi yente committee emfa ni poti ase wo abusuamu da ada na so de ni bile koso yo so sofo kromo a yati sesi ai no ya ye ho nya atwum bi wa ha enda bosom so de ena yese ma me mfa me ba nko bosom so me pamcho ofa kofi bisa papa ya sembi se ufie bosom o se da bi fie de oba ni fie bi o se an wana kwa mazi o do bi aso ko na papa bi so oje ofa me se kuro wemu sanya atwom na yete ya na minima sori bi okuro ma yesi emomoja enso wo mu mpanyimfo ma bi yale obama nso akonkran ayam na me de ne ko ne nua ba ho fa ko baba no aje moja no wote ase mo de mu ni wo machi afena mko de kola se na matu afa hemu a mo betra eka ofa me de mi tu Ghana fofo wo asoli bi mu na mo wa soli free ho oba ewu na de ni wura na nanom na so na se oje be ba fa ne ko na munya nya atwum na mu okro ma no me papa ka se nyina honko anofa na madwiri wo asoli na kodi wo mama akwada no wo situation bi mu a ba bi akwada no wudi na chi na enti sebe ofa na nanom kroma me ai me nua ba na se mami konfo ye bi papa wo ye no kroma yi asofo no bebre enti mi nyo dabi ye nya atwom me se fie bi anu ho a sabe ju se mfiri mu santima mu ne etie no fie be na sabe enkonwa nguo ama bi ye hu nya atwom na sabe de abosum fie de mfa banko on sa ye yero so afa na babo asole no kwadu ozo
ye kwa ya papa no nchen a asofo ebi no nchen ofa oil ba ku sei bua ye babo no enso kwa na nanoma busofo ante sa eye nuro no mbatete haban eno mbatete de aka kwada no mumyenya sa de enu kokroma wo enti na osofo moka maye di me papa no watena se di amadua no ewo nani sei ewo abaya kama we ofane se boka nyina ne akodu me ene ade kodu atom so enti eja woti wo akoda ye ba ma no ofadua no odi bebo tirim ada ne fa ko boso futirim me papa no ofa bi na mi to na me bewu ni ese fa ni wuro ha na ho beto na me ba go me ba so de mo pa mo fa manches na mo fa petrol ma se mo twa tum na se mo fi ma busu mu a me papa tie sofa me papa tu a welfare sa eduru ba bia na ho odin ba fom papa be firi mu ase welfare no oduru ha se no watimi etie ko ofa dana na me kacha so se no ano no mesi obiem me se eku a ye do no kroma se be ho won fa so chen so ni bebiri hwe asori beti wa so santen ofa ye twa sika wo akire wo asori aba wo yie 500 Ghana cedis aduane wo bedi wo honya sam ketwa mejo kuo me ba asori anya wo fa di na mbaye mo kan che me sofo wonim dia beka anya wo fa di na mbaye me se betie gwajo ofa me ba asori na 20 cedis edam botom na mde baba for de to be nyine be biem obi batu collection so de obeko fie na aduane one ne mabedi kwa ne ho oden we na de kwa hin na obewu wasi yase bendera kwa busumfie sankofo pe sadie wa pra so mfa banko ofa me say papa we so sone yia ne ba ne ho bato no ahaba ne yetitin kroma o ya dwene say na ayi o mom tete ahaba ya busumsam ene kroma asofo mo se mo nkira ahaba no mo maka nche me asofo mo se mo nya ahaba dum ahaba ba ko pe ena mo agir kroma ne nkira bo no ayi tam yewu ene nkira bo ko de amu bia ne wanko enso na mo sei e ya busumsam ofa minu abai meru aho se dia baya wesi gina so oh na papa o do ntira ho afa no fa bia bebo tu ababu ya mane aso fa nko sofo ofa oje bi beba se papa gidi e kire ne se lo se ha wiase mabrabo programs de ba no eduru ha dia no beto na yesere no ba bia be che no enya so ne no ba bia be che so fa ne ba ne nko no gidi na wode to ana mo abafia ha no na eye be de so fa ye nua ba betra nko ma ne di bia ye kama on sa yade bia enyi ne ho adi ba do kontwa ho a no wo ma ya wa nyina hu se da bibi e koso wo ye nua no na brabom adai eja soli oton na soli na etia no aso bia ne wo be ko heavy chroma wo asoli bia ni a mo amaka se esoro heavy no asoli bia nko adai na mo ye nya twemo asa ye wie so a ya jata ye nia so no ye kwa ne edi bone kura che wo mu a wo yesusu so mo ya bonfo no ede no ofa me pese bebo asori bia di wo ti asori dem na ne menko ya so firi ho soli firi ho na munyanya twom koma me se ofa enya na anu ya na covid baaye koma wana nko asori eduru baabi bo ode akwa kofa be gudwom ayi mo fra wo se ba ante madwom ka ye se dollar kosoro jene kwa dollar kosoro munya jene kruma ye kan ya mam se atade so kwa akoto sam na se dollar kosoro nya twom ene editi kroma enti so wo driver for ne mate fo a so nko am de nam su kroma enya so panyifo ya ene de crisis na mo yes ade no ene on mate ni ka so so bia badwomu a mo de gsai na me bewu wo fa me de ni gwa konfo ye bi ho me de ko bra powers mo na akoda na mo beto na wa ba ka che me say ma me fa me ba ni ko nyesa betu what you say ya koda ya busia ya asem o ya asem sa wo kwa sori ana yiw sa wan kwa sori ana yiw ade a yesi ye nye no obekọ no na sofo ye sofo na na ba begina pulpit anim aka acha sori ma se adwama monye krono bonye den eso sa sofo no obekọ no ne asori ba twempena sa sofo na obekọ no ne meko leader no mudi kokonsa uni sika uni usu ni mfaso wa asori dem ho no ena wunya wura ho no ma na obi aye yi no atwe no abuo ne chie no ayi nani ato baabi den bone na wode aye no onya ne suo esan se wafa ho watare a wo hye no eye fesen ne di nti eye ne ya
no obu wani chie no twetwe no odi ho kokonsa afi asori na wotim no asori da na wotim no kra na se wo nya wo fine asa bibi nkoyie nti wo ba asori ne kra na nije a wosen ka wo de ba na ni nyina aye akwandeme mumye njai sawo nya atwom suban no eya yi too much eya abroso unisika onu ndudum sempo church board shia na se unisika na utimu bia ne obeka no eye nonsense eye nkwasi asem e de mom enya de obia befa ne wo sika no e de afa be wie echi no ma ye niama basa na afa ye san ba abaje adwenkyere foforo asan aba abaje ahiafo na omumpa omasem omumpa omano kasa no mo ba abaje omunso omusika e de asan akwakoye na ade foforo sasu ban we die na mienu nukre me kasa ye pa na me boa na me twantro ye ma me ya nansen okeka na adwen oka ne wo na koma so e de kire sofi o nkofo bebre e ka se ma me na nkasa yie ade no e ya ade e koso a enye e ma ni nkofo bebre a akra bebre e yera sofo na nsa bie na no ka se omo sha asori na se no omo ti asori no na e den hwaye de ayema na so sisi a asori man eko omo nyina ejaija asori no e ye denti denti na asori man ejaija asori na asori na sote eye suban boni bi e wa asori ni mu a asofo ne mpanifo na e wa asori adeda asori na no e da na didi kira asori man eno na ama asori man nyina ejaija asori nka mo ya de papa nka asori man enye mo mpo na mo bekwa akofro nkomo anon beba na ne ya ne se omo wo nhihye se asori ba hia mo a e ma ne nko outside enko pem mo a ontumi nko bosom so ontumi nko konfo ho ontumi nko pai bo baabi enso okọ onye ohia mo a sorry den mo na mo de bo am na ye nua baayi ne wo fem na wa body aba beto asori anima asori entumi amoa no mo de ne kobra mo twetwe ne saa otu anamo kwa baabi a eno mo wo problem e wo ho like seriously mo wo problem e wo ho se wakọ baabi akakopem mo na nka wo mo ba wo ho no nka de wo sofo no de na wo senka wo ye wa moa no onko onti otena ho no nwu anase de samara ne de se man shepa na manya yi se mumma asori ma no nko baabi a ena mu nya hihye bi se nipa no hia mo a mo be kwa ma wo mo faso bia be faso e de aboa nipa no nye sa de a asori no e be kakra no e be adan na nsa na be si wo konkuru ahwa mu nya nipa ba akokra ewu abusua mom ye fa wei enfantu ye hofo ye so ye kwa asori na asori ma na ye di sa nyama ni di ye na nya ye dem ye nkasa ye mbie ya no ne ye nkasa ne ye nja o ye sofo ye nkasa in a professional way nya se wo kudi na tem kasa in a professional way say ade na ekoso no e how enya wo de no mu nya nyomo ye no ye nsakra ye se futu wo ye nsakra ni pa disen so hwe ye fa we ntu ye hofo medin eye nana akosia adepa hanso da so emergency Ghana TV ne koyie ene ne ankoyie na mode a cheme da se ne besan so e de hye mu e wa ha bi makrawa na madawasa